School fufro a yenua Berma wyne asie yi abeboa ama adekire ene adesua atimi akoso na aboa enipa ewo epom ho enema ewo school no mu no ne nyinara aye de ebo omanfo ene nkwada no enteteye ama wobabeye panimpa nenam so ofenso ahenkuro so ahunu empuntuo ebra wo pa school yi ho entoma ene nam so ema yenua Berma wyne ede ensemi atudwa na wo kire mu se ne niso ade hunu a opese wode boa ne mpatemo nkwada ene mabuna ewo epom ho no mo no saa ade swade hunu no ene da yeso no ena wahye ase a woye no na wogidi yese abeboa ama ede empuntuo kakra abre epom ho emabuno enkwada ene eye ofenso ahenkuro potamu ho no mu enyina mesisu nyina no amantimi anko school enwe bade me ne gye ho eye bo enyumto ene asa be me sua nyina de aka me se awade boa me na se Bediide mo movie industry mu ebenya sika mesi school ahye me district ene Ghana man nyina ni munya nya Ghana fo nyam so mfa so ozi fia wa de betu school dia e mamu ni nyina adia se me patam fo me benya se school asopapa so akọ from college to senior high school ahola ni nyina so aye ready nyame adom o ma me kwatenten badwuma koso de sika ba me sema me koso ato so a vet nyina me koso aye beye hospital beba ha ambulance be sia emergency akwa bi dia go pra ambulance ne be koso se ni nyina wa egu akwa so e be kire nyomto e be kire act because ye school na mani padi be ese e school de cabra bono se nyame twira wi a na don school nya so abata ho de akọ ko man ko school da manwie be hwede yankopon na mso maye aban krache pani owo afigya kwabre apueye mansinimu aye onimunyamfo kakari echamfo wo pani yi ede atudwa sem saa anamompa yenua Berma wyne atuo no enka ofoforo so ene ankrankra koma kakra obi biara wo potamu a wo no faye bi na faboa na ode adesere eto akyerɛkyerɛfo a ebeye dwuma ewo saa school yi mu anim se wonhwɛ so obema nsiesie aye wo mo kyefa na biri biara watimi ede aboa asiesie school no yehia basic schools no aba system no mu na wono so ono on his own etese wo boa ban na wo abebie sa school yi medina sepa amanfo a omo nsam obi no omo hwɛ de menua NKANSAH lewe aye saa ne yepe efize abantimi ye ni nyina enti obi a wo bibia wo ye bibi kakra wo krom se a ebeboa ye ti menua no efize omo hwɛ menua kwadwo NKANSAH de no a waye no omo nye bi na yen district assembly so ma ahwe no bibia o se ye ma school e maintain ma the best in the district no ye be ye na me sasre omo se a teacher fo ni management team a omo ha no omo hwe no omo nye ni ye bibi ne bete chimo a ye mo na mane ana se assembly no mabo ya mane a ye mo ya mane ne mo boa ma school no ye maintain no say the be the best among the district Akrobato a obi anim no so wono so eka siniyifo yi ho ono so eba dwumede yase mansentrofo ene ne enso etwetwe nkomo yefimo yeye yenuanum bi ne kabofro kra ehu ye na anomfu se yanka hwe omo putu da but eye me de se ye ne yanko school mu no ye mom na eniema bi sei yeye mesrew bia se nyame eye wadom sei ya ye bibi no ma no nso hunu se yenso yeso wo mfaso menu akwadwo wa yade dedo no ama yenso a ye katwi ne Kumawood for so no wate ye nyina anim